fie no me de no call ni fie na me call fie. Me call fie no aja, ye said din komo. No so mpesa mbesra no. Na mso. Ende enya problem. Me ba besra no. Ti ma kwasra na me hwe said o sitie. Ti ma kwasra na nti still na no complain say me mesla. I'm say okay. O de ene meba. Ti me bua me ho na me call. No ni me din komo so be ware me na me see you mate. Me so me dru aware kwan so ano no. Ti be ware me amate. Na ma sawa wonim se oba ne be ma hia de a. Wonim de etimisie. Eri na etimisie saa no. Ma de etimisie. Oba ne be ma hia. Ye wo de sianza one ne beta. Me no menim so be ware me nti no. Bibie ni ho a na wo ma agim se bia me mpena na se bibisa. Intimate ase ma no. Na ma one me da ba ko. Me a how am fam no. Na menim se aja. Continue a beba phone. Second one man kashi na mse aja mpaware aware nti no. Me de nka me penisa. Ba ma to so tre no hu se sa aware we me di meti hyema. Emwame because be ma no anam honom hyenhyem no hofe we kama ba de kita no ma no kura bibi kwati kita be ma no ma anya kwati ketwa na efia fo me ma de me pamocho ma kwati no ana o be ma bi so a ono have stress on tonibo o kwati so na on san so ntowo ma na ma kwatia na asu ni ntino mintumi ware osesa mintumi ware so a enema amene na atoto no oje na ade sika ode ahwe nyina oje na ma amene ukoda ye to aso no nso hyam kwotena aso na ndie won kakreti hu woni be ma no koda wo ten so hye so ma kwatia na nya kwateketo kwatia na nya kwateketo ma me chow se ka be ma ni timbe woro no ho kire nka munyam be jan Timi ma me ni papa nyina amaka na ensiaga obi ampeso be fi mi nti na me dia be da mu no kote na nya koteketo a be ma no soso on shada nsoso sa but ono no shada nsoso sa ba de ne die kote ne die eso